Okay, yarase so we GH live. La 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 la. Yarase. Eyamuntia ena yete baby. Na yenemo esum na ye chemo eshemo bose accurate, vivid report ena de bia da no yede ebe mamo. Me report to a free obi man so American brochimemu and minia nanaba kwame gracious any two unknown young can say team members omaka na omo me miensa and so monitor Ghana football proceedings are mostly yede kotoko diaries amounti and a friend say I am Bobo sports yada say na on this episode and some bebree bi a to dwano and I have set a record in street na ya hwe ni nenu andu bre ni ahwe bia nkunim die ni be free e de aba oko social media a lot of niema ekoso my din kakra because I am a sefim bebree na nenka no so ayekana nyese misro se meka nam se yenim bibia ekoso ba sometimes no ade aye branding yie ana odi kodwaman so akoton no se wa sa de sabio wansampo bi di akira eya na ema na kono no ekofom nanso ekokoya na ye ka twist no na ekọ na eba esi eka bom ni nyina no yepe ni solution na ebeboa na yese enipa ba akofo de bia da we the same mistake na we expect different and as we the same thing now we expect different result na I said the oye no unim the oyo ebi na Manchester United for air no ebi na AC kotoko no Manchester United coach Ruby Amorim mo se da bi obebo nipa 5 e wachire woni ayi so ye com FC kra team na ebo a on the nipa 5 no de bebo achire untimi nya results bia dada no a na obinya nti da bia no ebe choka Asante kotoko diaries ene atena se a ahemfie kwan so ahembobo ano ye de eba be somo no nti on this episode and some nam social media OTB no incidentally young quiet journalists and an idiotry ya call Samra boy echo ba second no Kumase and crying but bia new a journalist bia new or call Samatesini bi apart from GH live yena ye dietry ekobi na uma aka nyina hye dem ntin sem na tesem eka ho bi ene no kran so ewom ntika kum ye ginde no ogina wanum ye baba bedi nkomo e dey found players outdoor ene nsem bruhaha o tete no e ho nkomo e na ye baba bedi na ma gist information ni nyina said the city Asante Kotoko nyamidi adoma over the weekend ye ne Hoho United e wo game ebo Hoho United team no omuni aba bihiem on Sunday omo ye winless in their last 3 you can say home games womo aboy home games no omo enya nkunimdi miensa e wo mu da 3 matches to aso no aduana ekotwa omo 2 media man omo ball 1-1 11 wonders ene omo ball 1-1 enti enya mo kotoko players na mo koye atasa dwumadie bia ho na akwakoye ekwan tenten e de ama nkrofo bi di achi akọ e de aba no enti ye ka na ya set record no e de ama mo nti no eni nchemu a ye de ma tie for live e wo GH live studios na Asante Kotoko ye training enra training ekọ so ye de ho nsensem kakra emao what is Michael Ekufo ye share stories na se anu no Michael Ekufo Gaddafi wa returning to Asante Kotoko na enchemu no ene se ni FIFA badge ana se GFU se CAF badges coaches badges are all ye no e ho practicals ena oba beyo e wa Asante Kotoko aso e nti oba ye nso mpanyufo nkoma ene o ma di kyeremu a ne modern ball said the only midfielders na share a couple of days ya no e fedodo na said the all boy mu shoot no ebi e na ohun say Peter Amidu akwa na no ada last game e boy ne media man no obo graw ba ko a tournet nti yemfa seda ne bi e ma Michael Ekufu Gaddafi so guso ono so e boy yi papa ne modern to aso na so ni dia ene adwuma e da no nkyɛn a obefa daachi ankoma na watimi aboa olomomo na omaka omofazito ho with analog way no omde digital no aboa amabibia nso atumi akoso eno eya Gaddafi de nti utisa kufu ewo Kotoko training grounds na echose ne ono nso attachment kese ebeboa amabibia wi nkunimdie so ede amano fast forward Kotoko video analyst coach Eli wa share juma se officially ene yankan se enra yes enra Thursday no officially wa share juma se unofficially na oka team no couple of best yemfa se be na otwenie
ɔne team no kɔ bia a yɛfrɛ no sɛ Samates ɛsan nso ɛkɔ bia a yɛfrɛ no sɛ Baseke home hɔ na ne nyinaa mu no na ɔmonitor nneɛma coach Eli ɛyɛ coach a na ɔne ɔfa ogum ɛna ɛyɛ adwuma as a video analyst na ɔmo yɛ two baako ɛkɔ vision ɛna baako nso baako kɔ golden cake ɛna ɛnɛ yi ɔno nso asaba back to Asante Kotoko a ɔboa as a video analyst nti ɛnura mo a mo kɔ bia yɛfrɛ no sɛ Sofolai interchange ne ntwa so wɔnom astrotef wɔnom ohun sɛ na papa bi ekita video camera egyina soro no baabi a na oyi mfonyina na ɔtwitwa video ni bi sɛ ne ɛbɛyɛ a nkrofo yi Mapuka players yi ebi ewo mu no wɔn ewia a ɔbɛtumi ahwɛ wɔn performance na biribi atumi akɔso wano ɛde ama wɔn no ne wɔn atena se ɛdi nkɔmɔ now yɛmfa wei ɛnto dwa Asante Kotoko management mo yɛ adwuma paa na bɛyɛ sɛ 4 days ago ne ɛbɛka sɛ electricity bill any ade na players no edi nsɛm hunu with all due respect ensɛm fata nti say no makoji prepaid meters a modi abobo bufio no ma individually 2 players a ɛwɔ apartment bia ebe yusu na afi obi a ode ɛsa no akoto abegu so na ode bɛbɔ afternoon jama na ade abɔ ɛwɔ fie hɔ nti no nkyiremu kakra ɛno nso aba beto dwa na yɛmfa we nto dwa ma extension aba ɛne sɛ Kotoko nyamedi adoma ebimpa na anu next season but projection no mu a next season yankopon edi ehun afofi a Asante Kotoko players no obia bekwa akɔhan ne dan obia ebekwa akɔhan ne dan we report kɛse a yɛnsɛ ka every Asante Kotoko mpanyimfoɔ binom trust wo mo nkyɛn edi ato yanim ɛne yɛnso yɛwɔ ani kakra bi edi ama wo nyamedi adoma next season it look more likely say player bi a ebetena ne fie na yebepɛ dan ni bi ɛwɔ bi a nsane no mapɛ bi ɛwɔ bi a eba odium ahoma so ɛkɔ kobotu ofumesa na o mapɛ bi wɔ chirikrom na abewura mo sɛ wɛ kra ɛwɔ dwoso na ɛkɔ nanim kakra aboro so a ɛna bi a besia ase nti ɛhɔ mbɛpɛ rooms no bi kama na ɔmo ama players no na unia obetena ofie na ode bɛyɛ Mapuka ene yeye na bibia timi akoso na yenka we ma tiefo ente de tie ene se intentional Kotoko management eye se omode kwa akɔhan efikase na say tu otumfo say tutu ɔno a ne twi mu pɔ ena yewura na dama ɔka se mo tena fa ko bɛboa ema na nneɛma ɔde tu dwa nyina na ɛsombo se eka otumfo say tutu yewura nana yebo din enti yebo emu ase e de ama ebo e wa Asante Kotoko team no ho a ofa obeba wanum obeka se ne dia fine ebi a nana nwie ni nyina ye de nanso manimu a e ka yewura ebo no returns a eba no wo na wo yankwa bambebu ba yewura de na bamu players ne fie ho omote no omudidi anopa free enumere omudidi free enye duane nkete bole did it good hygienic way 2 times a day eno omudidi en team free omo salary team ne hwe omo kwa no omo entua light bay until recently a yakoji prepaid meters abebo ho edi ama players ni nyina na eniema hodo TVs eni ade ye obia gym e wo fie honom ena yensi player bia ho kwan sesebe e ma ne mfa ne ho kani mafie ho utimi de ho kani eba fie ho na ebia Monday to Friday week ni wo mu na nefu anso Kotoko o game on Sunday eno de Saturday ebia Friday Saturday ena mrama ho kwan se ode oba ebeba fie ho Saturday Sunday and I emphasize that couple of days aka ansa na game aba so ne de emra ma ho kwan so ode oba ebebe fie ho ba week na aka nyina utimi de ho kani odofo ompena o zone 3 headquarters o mama zela ebe fie ho no problem enti mo amona mo nche amodwen se Kotoko management treat boys no at senior high school for na nya no kre omo freedom ade omo pe omo de ya obi anhye wo mo so nanso enipa tuntum a yeni adwempa na yenwene ye daache hunti players no bi ebinom
try as much as possible say edana emra ema ho kwan so de oba beba saa da no enom ne ma di chempe ekoba asem ni nyina ni hinu no na rahosem ene say samra boy nkomo ne de ye bedi hu nkomo na naba ejina homa no so no abeba bedi ma nko bi ntimi ka mebu mitwim aka emwa baradakwa gach ye kan say Alhaji Salia opposite Primrose International School efikasi a nana say tu na first Airbnb kese na say tu agini nyina kotokwasa ko aboho campo a extension of the house a chire honom omaye niam ahodo bebre eka fie no ho a nya fadi agro eka kotoko abo fie no ho no tie baimu nsema ka chirewa obeba wanu na ble beka nsem bebre binom esopa no se ekwan ofa so ka enye enti se ble anim guase o de ma amum players yi se entumfo na mo se still a mo be sa ne ma no a me de me nha me o brand no na mo pesa mo se na mo amonim guase na mo bepe nti intention akotoko mpanyufo afa se next season obi abetena ne ba bi no me ni omo ya adwen the next news e ka ho ne se nyankopon ya adom omo de ho be academy base kotoko ba be fa academy no very serious enkwada na under 50 under end o shemra man se emfa ma ho a no de ba na wapam player na oba ni nyina na obokọ enti e honom na omo de ba be ye na omaja few rooms be in case a new player bi akosa ni new player bi free tamale aba anasa foreigner bi aba na ebra ye pedan ma na nyanya bi a na afi watena wo kakra te se de Man City ya kan say Manchester United 4 year no omo nya de ntia me pese mde mbe compare kotoko but abasa kotoko Manchester United e wo hotel bi friend Lorry Hotel na sa Lorry Hotel no se omunya new player bi a horse a open dan na ho no so temporary into umbeja few rooms a be temporary base in case a new player bi ho bi ba na onya ba bi nsuo horse o open dan no obesio for temporary basis. This is what we know for now. Na bibi na trigger we nyina changes ahodo we e ba beba yeni anom santrafo me di nkan ka mo asem moti asem a mo me hwehwe mu yie na bosrem ka no doso eya ne doso nsam ne bi ye no kreba be brenso amoka no mo bobo innocent players bi a enka ho din di aka ho which is really wrong. Oti asem a frepanyi bi otim nim anase dom suko na ye nsentro adwuma entena dum pampa so entena wa pampa so na mesreka o ani die ni ahobrase kwan so encreate story kotoko samra boy we haya Kumasi radio station bia no atimi di akiri ko ye samra boy haya o obi antumi ani akiri anko enso ye ka samra boy nkomo asem asi nanso innocent players bi o ma sabe omunya saa ne ma no obi ti sababa yaya eni awuche saa two guys yi omo ntifia permanent bi omo han omo dana say omo ye Kumasi boys omo de omo free omo tena omo fie but omo rooms e wo ho na say de da me kan panyimfo hwe omo ya bia ene omo suban po omo namu a eno ye papa ese most of the players ete onom a omo de honom eye niam ahodo bi a ensem fata nti bra ma amane ama this is a good intention akoto companyimfo faaye nanso players ni bi afa kwati kwan so na dan kasa pote ebeka few days ami abobo a yesi empene mu obi ma ho no saa da no nom de obi ba enti yesi enipa obetimi aforso no nso ye mo ne bede enti dom be ya ne se ne said that it players ni bi clubhouse nya ne first time ABC Joseph Enrich Motai ABC ye na ye wo clubhouse kama and so these guys were really focused sabe omanya nyambransam anim freni ma asem bia has akwakobo ball ama division 3 se 2 nso ahye wo mo ti ehuru nkrofo ya kama enso eniama hodo bi a yenuanum bi ye e de say yem porcupine nti ama has fo kura na atwa omo ho esa asreye na nsantwafo mi gina mo so kakra ne say wokọ has team ni mu nso a eniama koso pa
nanso ade na ho de amomfa mani nhwe ho ne ho nso se momfa ma abonten eye ha asia ne ete se omuma team ene omuma team apart from boy ebo no park so no mutumi bobi kura mpo ewo volleyball kwan so abebuo mu no enso no yante ho hwe monka kotokwasem ba mo fi mo ni sama mo ni hwem te se de mo sama mo tamfu nsu timi shremo mo ye adwuma mumie bi maka ban mu na se de ye magusi no eye nso maganda eboa yi papa afi mu kotoko players a mokọ ekoye fasting muhia kotoko ewo sebe munkura ase team ani de kwan so munkura ase team a mosori a mobọ no nkura ase fo team a mesasi su bio mosori a mobọ na mo ne kotoko behia gadindim gadem mobọ ne waka ebo ne gidi na nyame boa mu tie mu mpa ebo na mbenya kotoko no bo wi a na dwe ahomaso ahantan te se de wawie wiasem nyina ayo no fine wa crash team na obo no ne atua wo ka 600 Ghana 800 Ghana nanso wo ba benya kotoko boy no wo je 7,000 wo je 8,000 wo je 5,000 eya wo se wawie minia 5,000 and 7,000 e ska wo ba se wo yiro ho bon yi a wo be hia obi wa abonten a obeboa minia emosrempon olomo ogina kuma mbo kotoko nti ne kotoko wasa be yemu adwuma enya kakra e de podwe quite apart from that frempon we de otimi afache me oni ohini brenya sompon mo som ye nti o mo dan kro mo si ye mpo kotoko mpanyin kotoko chitaafo obi mpo eboa wo mu e wo dɔne ahokeka kwan so ni agye aka bi pen na wo de eye o se life ani TikTok life ani Instagram nti wo bokoto footballer wo mo bossing obi a wo wiase football e preti mi ba na wo de life span wo bo mu cry how many years en emuru mfie duo kotoko ya mu bo ya mu ye dwane ahomaso yi munuanom bia bebo atwam subampa o mu dan na dinti ene omu didi omu din ho kwa abrochire highway uko highway kotoko place go Virginia kotoko place ho eye kotoko chitaafo na bi na agi wo mu amo nan atintim abrochimam Coach Joseph Henrich ohwe ne ma miensa university free enam kotoko nti enipa na oye principal wo school mu ho ehwe ne ma free due to kotoko sompa osomye Minia Henrich yuka owo onu adi adanse ukoye channel lawyer da ho oni George Owu omo se nenyi no mu didi kotoko ho now de osi yedwe ya homaso ye de wope enko training ye de wope na bonia ye kaida bi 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 motiti mu nkrasi a na mo bo mu nkrasi tim no na mu yima akoma mu bon so ne etua mo ka 700 Ghana no aba benya platform we ba platform we ba mo de tonte ya dia krabe siso amamo bokotoko team untimi mo de tonte on kai dabi nanaba First player. Bibi abakode. Janadum. Board ye loose wom draw wom rain wom. Timi ya na normal BBC en hame. Na on sesa we ne ma na asem kosia ebinum de bi ka ho. Ye nuanom YouTubers abai e create stories ye ne huhu wa ankoho bi nso no aka. Sister no ma dry nti emfa we nkobom no de anya ne views. Ye yenye sa wa ha. Na ba nko ani nipa o yense ntweni a odi team na chi call Samra Boy kotoko players you ta ne omunam minim se onam fofo wo etiefo tie kotoko players yi adwen management afa sese de enche obi abekwa kwetena ne fie no wo as a journalist odi team na chi no any players ni suban ebinum esuban no uhu ne say
Boss player, I'm come already. I know what she. Na my name is Centroni Penyini bi a Okumasi Komba. Na ɛyɛ fɛ ɛna nka yɛ ɛwɔ ntiaseɛ mu sɛ nka players deɛ nka mo bɔ team na neɛ mu nyinaa mo the same place ɛno kora po ma nka bom ne nneɛma bi a ɛka sɛ ɛyɛ positive ɛtumi ɛba team ne mu but yɛ expecting no boss your two players bi a they are out of the team ɔmo comport ɔmo kama me no ka say ko team na ɔwɔ no because how many players crampo and ɔmo use on personal car oko outside oko Europe na abrofo players no biara use ne cars obiara wɔ ne fie a ɔmo ɛwɔ mu a ɛyɛ kama but players a yɛ ne ɛwɔ mo Ghana ha sei no because players dodoɔ sɛ crampo no bɛka sɛ me kɔ akɔgye single room self contained bi a te no ho baabi na me hyɛ kwan kampo biara nim deɛ meyɛ wɔ hɔ no dodoɔ na yɛ single room ya biara no ba akɔgye ɔba akɔgye yɛ friend sɛ compound house ya the same supporters ya nsɛm ya bɛyɛ a ɔmo ɛka ho nsɛm yi ɔmo a ne yɛsan so ɔmo kɔ akɔtena abɔnten na nka mpo de nkama nya sɛ mpanyinfoɔ hu ne sɛ no ɛba yɛ football ni mu a sikasɛm ho ɔden eti nka woyɛ player deɛ a kɔtɔkɔ players yɛmfa mo yɛmpɛ baabi mfa mo ntena yɛmma mo mmara so ɛda sɛ wobɛtumi de ogya aba wobɛtumi de oyere aba but the free na sɛ ɛdi kɔ no ɛwɔ nhyehyɛ mu sɛ yɛ focus wɔ match no so nti yɛmfa saa nneɛma nyinaa ato nkyɛn ne nyinaa mu no ɔso bɛbu saa mmara no so coach Abdul Karim Zito ɛde afutuo ba abɔnten sɛ o anko expect sɛ Ghana football no Ghana players no anka ɔmo etimi rest more ɔmo timi gye ɔmo ahoma ɔmo timi da more but nsɛm no ɔka nyinaa no koloko players no so nneɛma bi ɔmo yɛ no so ka ho yɛwura akɔ akɔgye dan di ama o sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kɔtɔkɔ like ɛno ɛboa ma respect play teams no and I say supporters no respect you as a player because Ghana has here no and America no Lami Yama and yes Kaka top you but you must say how many players now in Ghana football anymore or meet Kaka top you ah mon kwa or no kwa tikonom or when the car say me came you run me fear never pie it is a become more girl because me didn't go fear mpoa or me came who no eti mo pɛ ɛyɛ mo fɛ mo ani bɛgye sɛ mo ne mo girls bɛtena trɔtro mbɛpɔn training na trɔtro na mo tim a mo kɔ fie mo de sika mo de bɛfo mo bɛtotɔ cars nti no ɛna kɔtɔkɔfoɔ sɛ daabi yɛ deɛ mpanyinfoɔ sɛ yagye dan bus ba bɛfo akɔ training wohwia bus asan so do aba wonante fam wode wawie no sɛ bɛsan so aforo car asan so akɔ back. Who did it twice a day free? It's free. It's all but fear. No, high single room. No, high single room self-contained. And I said, Timber one, our high. No, a compound house. I want our Kotoko support as well. What don't care about who? And don't put the one here for Obako video. They are better one thing. Obako video. They are better one thing. Obe. It didn't in a moon comport myself. Never be a camp with someone one. Moon was with you. Obiantia says, yes, kotoko management. Me say omun tension unima na ya o. So unim kotoko na na penkra pa kotoko no ayeden. Unim na penkra intentions papa o ma kotoko players yi. Na odiju o mo so oba papa yi ba on form player biada. Ah, He player ba kon after matches
When him say player back on no crampo ya so brachie. Se onye onfa due diligence kwan so ema ne nine onye surgery ni ade. Nana si yo. Anasa wo de mpanyifo si yo. Apart from the sika or just 7,800 Ghana or GN. Osaba no baje Pentecostal handshake of 1,005,000. Ewo na na ho anasa kotoko mpanyin ho. No de ato no. Ushia na na no age. Ushia na na no age. De kakra na muji free na na ho kra no. Eno kra so sene. Teams ahodo a ewo Ghana Premier League. Enkofo Anastasius ya tapokusi ye nyan ne ntonum frɛ wo mi. When the body Anastasius oje 7,000. When the body Anastasius oje 5,000. Enkofo Anastasius you cry. When the boss team no. Oje 5,000. When the boss team no just 5,000. Enkofo Anastasius ya omisi ye nyan ne ye ntonum frɛ wo mi. When the boy media ma oje 5,000 a month. Obi ani ho. Oh, bomb media mo oje 5,000 a month. Platform akotoko edibe ma no. Platform akotoko de be ma wu player na udi nsem hunu no. O ka asa no bi na media ma Diana de be ma. Hwe kotoko supporters. Omu hia hwe. Ha? Eya mo hwa media ma. Omu postu niema o Facebook. Eya mo hwe nipa niema nkofo follow omo. Ketu abi. Ba o kotoko player o ba ya na o number arise. Umpewe tima moko fasting ekobi bompa ese tima ofa wi a okwa danyame ase waso dem o ma make shentu mafita kwa so dem ko danyame ase wanya has amona wanya kotoko amona nya has ba. That is the biggest club in Ghana, and Kotoko is the biggest by far. Treatment ya demamu team no yama players ni mo ma sheye so instead of saying ya be players no so ye Kotoko management ni bia no ahyehyɛ mra bɔte ama wo sɛ ɛna mo bɔbɔ ma mo ne oba na come on obia no a waye sa ayɛ te sɛ de onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase ɔka sɛ ɛdamu ni nyinaa fa ye we da kropɛ ɛna fa ye homeda no da kropɛ o ɛbɛka 2 days memenda ne kwasi ara na ɛsɛ mfo ba bia ama hɔ ɛso saa da no ɛna nipa de nipa behuri wɔ nti chimupa Kotoko management boy no mo na mama na si bo so na na ba fa kakra ka ho na ye kwa second episode ye be take a clue from Ashanti Gold FC Tito Gold Face ade bia no moyo nti fo anu si mame. Yes, saying ye can see for me Kotoko players no opportunities are omwanya with team ni mo no menka say omatuni nyina egu since your players are more winning. Who say how many players no more car? Now the minimum I come pokum kwai one personal car. Hi deep. To ukwakwetna only supporters no kwakwa high a dime back. Akwakwetna. No one yes, you see there no and you know what the dime be ma puka dance dan in the same phobia. So and the balance and you won't send me back one team to one house in the clubhouse or no. I know yeah, you'll be very recorded. So no about trendy. What trend there? Kotoko player, boss, young Kotoko player. Sebi. 8 minutes or buy yema na my video as a player. Na or buy ne phone so and I will bet man on phone so. No be a sham will be inside. Na ba yanko episode second episode so gina so ete for ye ba na ya be chinsem ni mu amamu yi we de wa awo animu ye ba na abeji no krewo na ye de ni nyina no amamu in terms of life ewo ye njumadi a ye di so it's so unfortunate say we can game more Boniaye kaida. Boniaye kaida. Boniaye kaida.